na obenya bi ne dwuma pa wodi enti na Central Steel for ball na baso 2023 enkrani Kumase branches no wato apete ya obetimi akọ wo branch ni bia na wakwakoji adansie niema wo ho no 0204355040 sanso na secure sanitary pad ma ye be secure na bibia timi akonkan wo bosoma akontuo no emudia na secure sanitary pad na sese wodi edi dwuma na taban na wo wa enti wo yusu a ebo ho ban de mu ni nyina kama wonya wo ha bia wo madaroma nsema wodo ayede ba ne edimu akotini bi ene se Omampeni John Dramani Mahama ede atu edwase brewie du se PTAs ahodo ewo school no mu no ye sign ede babium ene omampeni krona ede atoso se 24-hour economy ya ode she Ghana for bo no nyame de cha aboso me so ne de dikan efiri ase na ehya ase efiri hene ye kasai iyoko adwumakuo no ene NIB4 womo so declare Owura Ken Foriata wanted a womo say womo ye hwehwemu ewo nasem ho Sese Ghana mrashe badwafie privileges committee wo mo betena sembi so na no enesi na ye menteme ho ase eye de ne bae apomudin adwumakuo no ebo omanfo nyina no ho ba se mpox yade no afoforo beye nsia bi abeka dada no ho ya ye kasa die total cases no adru aduawotwe enum ensamode bi ba ede ama wo no ma ekura nnwuma nkumankuma na Exim Bank penny ene de asemi atoso ensema huduo bi eka de yabobobo iso ene yede ni nyina esomo anopai ewo kasieboi eso akenkanfo no eyemieno ADWOA ASARE enimidin mene triple A man ejapia APAM DADAA afei ensemno enchiremu ankasa enie Omampeni His Excellency John Dramani Mahama en woka ede atu dwasem Parent Teacher Association ya PTA ahodo ewo schools no emu no ebre awieduru se yesan ede wo mu ebre biem no mbeto mu dwumadi ahodo a na emfie bia etwem no wo mu di wo se yebeyi PTA ato enchen de enyade se ebeboa ama akontabuo ena afi community involvement no eno so etimi akonkan Omampanyini ede nsem we nyina etudwa wabra Ghana National Association of Teachers eye nata dwumakuo no ekohia no ewo Jubilee House atena ekesie mu ewo enkrehanum sei enra na wo sei enye Ghana hanko a wokwa amama ya hudo bebre no a eso a PTA de eyade se na ekoso ya ne tutu ewo secondary schools ahodo no ye ma awofo no kwan ema wo so eka bi ewo se de ye running schools ahodo no ewo maimu no wo se afimpino ene edunkro 2019 aban dada no ete adwam no free senior high school hye ya wo de ban no wo se ase PTA no kra na eya eka schools no eta ede ebele awofo no wo mu tua PTA dues ne agigi wo muska ene yetua se ye ochena yetua se enunti na aban dada no wo mbeye se wo mbeyi sa levis ni nyina ede afiri ho nanso ekame akwase wo mu ede san hye ne gu akwam no eniema nhyedan koye sa amasesi a PTA no ntichu ene ntososo ku ahodo no kwa enya de se ye ma wo mo kwan kra mo wo mo kabi ewo wo mo mma no abrabo mu ewo school no enhyehyɛ mu enunti no wo se saade ne de eyade a ono na aban wo ma mesoso so kra nti PTA ne de kwan bia so esese wo mo hye wo mo san de babium engaging you on the Education Forum reports, but one of the highlights that I picked up was how to decentralize so that we have better supervision at the district level and we have better quality outcomes. And then also issues to do with community and PTA participation in the management of schools. The trend everywhere in the world is to give communities a say in how their schools are run. And that's why I felt very scandalized when PTAs were virtually shoved aside and not allowed to be a part of the running of our schools, especially at the secondary level. And so I believe that PTA participation must be fully restored so that they work with teachers and the administration of the schools to make sure that the schools are run properly and that our children are getting a good outcome in terms of teaching and learning. Way a year on Mampeni His Excellency John Dramani Mahama. Yeah, that's why Mampeni His Excellency John Dramani Mahama Sremusi Jatabo Buano.
na enura dwumade kase bi kɔ so wɔ man mu Ghana Horticulture Expo na asena mampani de beto so no wakyɛ sɛ 24-hour economy a wɔde hyɛ Ghana fɔbɔ bra na kyiniyema no bɔntoa ɛwɔ man Ghana mu wɔkyɛ sɛ ɛba bɛsakre ɔman yisu ama yɛfiri sumu na yaba fufuo mu no ɛba bɛhyase ne sɛ hunti obi bi ɔwɔ nsa homa no homo no ho abɔsoɔ na ɛhyase a ɛbɛhyase de afiri port ahodo a yɛwɔ ɛwɔ man yi mu sɛ yɛtakora de port ne tema port wɔnom ne de ɛbɛyɛ adwuma da a wɔmrɛ ho firi krenkren kosi krankran na nyame de kyɛn a bɔsome nso a yɛato ne din sɛ July kutawonsa ne da edikan ene efiri ase wɔ man mu na yɛntie sɛ de mampani obubu no ɛde kyerɛ Ghanafoɔ. We're also implementing a game-changing strategy, the 24-hour economy initiative, to unlock Ghana's productive potential across all sectors. And I'm pleased to announce that on July 1st, the 24-hour initiative policy will be ready to go into operation. This policy will provide the framework for continuous production, processing and logistics in horticulture. It allows perishable goods like pineapples, mangoes, chilies and herbs to move swiftly from the field to ports to international shelves, minimizing losses and maximizing value. And I'm pleased to inform you that the Ministry of Trade and Agribusiness and Industry and the Ministry of Transport are working together with the Ghana Revenue Authority, the Ghana Ports and Harbours Authority, the Ghana Shippers Council, and other stakeholders to soon declare the Tema and Takoradi ports as 24-hour ports. Semo Sejata Gonja de Shakronkron, His Excellency Yohani Dramani Mahama, Ghana mampani ena ate se wɔkyerɛ saa 24-hour economy a ebi frase July abosom ne de dikan emfaso ebeba so ama wo no mo a edua tosode mo ene emu enuaba hodo a sebi edu ba bia na aye brepro se de be na efiri efuom ho a ebekɔ na akwaduru ba bia yede kodi dwuma sesi a ye kasa de kane fotosanfo ken oforiata wohia basa bi emu oduru pa odi mampaibo esanse ye kasa Economic and Organized Crime Office iyokofo and National Intelligence Bureau NIB edwumakuo no mienu nyina declare no wanted ya wo mo se wo mo ye nhwehwemu e de afa ne nsɛm a abeto montene no ho enti ekuo na wodo no nyina ye wo mo nhwehwemu separately a obia ehwese wo mbenya danse na wo mo de apagya etia opanyini no ama abra no woye oman fotosanfo nyema bia wo mo kyese entweye na enam ne nsaso ama oman na boka no wakwakobu eho akontan na beye nakakra nie die owuroforiata na oni Office of the Special Prosecutor enyasem kuma ya wo mo echiremu eso opanyini na nko mu hia no na waba beyi nsem makomienu bia no efa project dwurimdie ene kankan bia AKOSUA bra na woye soafo no na esane se na empenifo kyese opanyini ne ho mfa no na wakopie mu ewo bi man so ekwakwaje ayarehwe nti no enyade a wobetimi abanam so ma Special Prosecutor owura kisi jabembufu yese debi na anyebia yetimi chi obi wozum so ana yentimi nchi nipa ewozum so enu nti no wombe hia no amano aba na bibi wo ho no mu a wo mahwe aka ho asem nanso ekamia kwaso opanyini no wone Special Prosecutor asem ne kura nkwankowie ene se iyokofo ene NIB fo so dia betu dwa enra officially se wono so no wo ma declare no wanted na Deputy Attorney General ya onukro ya yeso afo hye atentrene eso Justice Remsai en wakasi sudua sa no kra wo mo de hyehye agu akwam a ye kasa yi wo mo pese wo mo kotwe opanyini herede eframa no ne ho bepie mu wo Ghana ha kwa bia so na wotimi ebe yiyi ensema hodo no ano se eniema wudo bi a wotu ho anamo no ewo mensi kasem so ankoyie enti amoman no aboka enti se sie de ni di nsem na chi se na wotwi ebekọ na wie ye no opanyina beduru Ghana ha se san e na nioma no bekọ ho ama ne bobi ebefiri mu aba no ye de bebre sompa etiefo ene 106.5 FM enkran ene yenkrabata hodo a ato apeten wo man mu ya amanone adamfopa radio Paris France abrochima mu ka ho online ho nyina da ye de beba beto na Ghana mrahye badwafie na no brada wono mokọ asetena ekodwendwen wo man ye nkankro ene sebe na yebetimi apaya senim ne yehunu mu yie eho no mentime ho ase bi atweneti ne nyina ne se na anesefo ne adokotafo a ebinom agi awo wo mo atuate no ho nkomo
na doctor na na ye wa free yi wono eba health committee ye wo mrase badwafia wo ka ho bi wo ye se wo ba bepiratum nenso ye wura benada hiafo wa mpene ama papa na asem no kura ama bra ebeba microphone mu nti ye menteme ho ase enam saya so ema adwuma na nka wo so won mu ye no kura no etwe sensen ema ye wura speaker togega abansoma na babin wotu edehye ne da na won motena so na ekoko wie no de enam so ede sa menteme ho ase ebobo bae wapia ede ama privileges committee no se wo montena so na wo mo hwehwem asankro potian na etue mu ntia ema wo mo dwumadi na wo se wo mo di ne benada no wo mo ntime ani anwie. Members, I don't need to talk to you about the powers of the speaker. They are clearly stated in the law. If you read the Parliament Act 1965 and the standing orders of the House, they are actually colossal and if fully applied could be of serious danger to the career progression of members of parliament. But I'll just say this, that Shakespeare taught all of us that even a dog is obeyed in office. When we sit here, we are not saints, we are not infallible, but there's good reason why we are called right honorable and you are called only honorable. The speaker, however the situation, is always right on the floor. When it's wrong, the law has given you the opportunity as to how to come back to the same floor to prove that he was wrong. So please, I repeat, even a dog is obeyed in office. And no, you're speaker. O my Ghana mrase bajafi yera abansama na baben enti wote se o kan dog anya se bia wudi pani bia tem se bia nanim se kanama na mum wasempo wakanaman ya eduru se obesie wahu ne pani a ya wodi obuo eye adwuma. Yenra pomdin ensemu na Ghana pomdin adwumakuo no womo akensi sudua se mpox yade no afoforo ensia abeka de wo hodada no ho enti wukika numbers ni bomu asesi ade akwakoduru aduowotwe enum 85 cases na Ghana Health Service for update ya wo mode abai wo se enyade se obi enam yade no so ato nananom wonse do se yekase enti death toll no is 0 emprempren so nipa baako na wono de ase woda ayasabia ya woje ayarehwe wo sa yade no ehum na adwumakuo no ebo amane se sa mpox yade edaso wo honom na woni obi enya honamani enkita hudia na wunya bie enti we de adaruma tiawa wo mo de to omanfo nyina animu se yemmo ye ho ban ne ehwe se mpox yade no enyade se ye benya bie se woni obi ebenya close contact enfifire atewo na woni obi ehonam no ehia no sa ne ma nyina ka ho bi so obi a wonsu betimi aka bi no omanfo asie ene krom ha de ebeye din pa sanse ene wo fro commercial car akra na hwese de obi di ne ho etwu no wadi twu ubu wani kura wo hunu enti wo mo se wo mbesere sa da woroma omanfo nyina emu omani na ho no omunye ahweye afei safety protocols na covid-19 yade ne ba ye na ne yede edi dwuma no wo horo won sabra no wo hye nose mask wo bo wo ho ban hwese wo ho ntetare omanfo ntentem no wo se sa ne mari nyina no ebe redu se ye besan edi dwuma na obi abo ne ho ban edi afri mpox yade no ho ene mpox no ya mo ni nko ho uhu se bro bi gugugu antenatena ho emfa semina bi ntwitwitwim ana nkosrasra miatie bia fakọ na apomuden hwemufo nhwehwe mantu den se kolese abranya sa na tie na yewura enyumanyuma ahodo mo wono ma ye ntepre no afo awotime no anyuma ma afoforo nya bi yo te se de sompa Dr. Blessed Foster anu bia Ghana fodo na enya bia wi apam nso meyo bie enoda bra na Ghana Horticulture Expo nase mempeni kasa wie no pani a wono eneda Exim Bank ano yura Sylvester Mensan so ejina simpie so kasa bi na emu na wode ba beto so achese wono mo ekurekura wono mo nyuma se yenkuma ana dentem ahodo a wo boa magana etimi fa ne tampafira no Exim Bank e won hihye papapa e de ma wonom na ewie no wode beto so achese ekuyafo titru wono ma edua tese abrobe mango kubenum ene bayire ya ne sese ukọ wiase adwa nyina so a edi himpa no eboa yie ne se hunti asene so betumi aba na se de besi aba no enwuma eda ne wura no enetie
We are especially focused on enabling SMEs and youth-led agribusinesses to scale production and meet export standards. Investments in agro-processing and cold chain logistics that reduce post-harvest losses and improve value addition, and strategic trade financing to help Ghanaian producers access and expand into regional and global markets. Distinguished ladies and gentlemen, Ghana's horticultural exports continue to gain global recognition. From pineapples and mangoes to chilies, coconut and yams, Ghanaian produce now stand as a mark of quality. Recent international trade missions, such as our participation in Fruit Logistica, as mentioned by the rep of the German embassy, and Mark Fruit, have secured hundreds of millions of export orders, which is a testament of the credibility and competitiveness of our exporters. Yewra Sylvester Mensa, wono ene penin kwanchrefo woda Exim Bank no, wono na ate se wokasa ye ekyerechire nsem num no na mo wopotoi ewo brofo na yebie ni ede akyerewo. Anopai babia wo bia me kamfo ma se na Kodwojesi Company Limited no nsia bremu kase yebo no ene yede sommo yenya boni din se Kodwojesi sempremo ya wiase nyina anim no ya Central Steel for kra bona baso ena na adwuma so nti adansi ho niema won na wo hwehwe na kira kwan babia ne nkrabata wo bia wona ne de eboefo esanso ye papa na ensuo to awiabo apetampe enkrade tantra herana bat no so ene wobutuo eno achi no mekoso anama kai wo se wo ba na obetumi atena se securely na secure sanitary pad ya enkankan se wunye ntwabra na ugusua ebu nsa bosome bia de betumi asiesie ama wa himfie eho ayewese na nanaba na se wo betena se na trankonwa edi asama wotumi di asentene na wo munye diko na mo wo yedika no secure sanitary pad ureba bia yeton ade se provision store ana pharmacy shops Nemum o kumase dia Mama Excellence Cosmetics eho ena wonse ka adum PZ ho anase asempa pharmacy dadem eho nso wonsa eka wonom we nyine chi no wonyarewa no se yedwo nso twaamu de ana ebia na yemrebuom eyintina hoduo mu ana wa wotwaamu yade bia edi wonya no Endpoint Homeopathy Clinic eho na betimi akọ na de wonsa si obo akase am free enti o nkran a shell signboard ho spenters kwano so ho na wonsa eka Endpoint for wono me wokuma se santimantamu ATM free so mpa 93.1 munyina nso mfo moni nkyirem wo krono ma bo hia Angel Educational Complex nchen ho ho na wonsa ebeka ye wo mo adamenti ye na ye hutia wamra Kweku, minim so why she. Me cry man nane. Now so ebony show one basso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. If only the view is a condom, the condom will you then it's not on, but it does got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi anim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Hofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate
Limited deɛ ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kɔkɔbe Kumase baako wɔ hɔ ɛbɛn Angel Educational Complex no ɛna Accra hanso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex bɛbrɛ friend share signboard no woduru na obusa sa wo pɛ Endpoint Homeopathy Clinic a obia ɛbɛkyerɛw frɛ Endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wɔn dem fo medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so nim se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima me nya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anase de ehia me semfimfim me biem na wo hwɛ se me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimisi enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu otu e won kran ha for Leicester Ghana Limited e was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy munde dinam se mena foreign call hello papa what about do be any o se me feel London eko US o na no kra do kurukura fra me bo mamania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi eko ba sempene mo de woton adanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na woduru US won so manfo bo ndin saa na papa US hakura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo wo Holland Germany France Italy London Canada eba adanse ho niam dia obia se na ko jejesi company limited na matese wo bi depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhwa akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensam a ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obia se na kodwogesi eye bemaba e wadansi mu wato cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about that so to say bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wudu kuka mu a wodu kodwa free akra wi kasoa depo ene pokura se de no kra to nchen a wasa wo bu akoteman tantra hill iron city amanfrom wasa bie depo kese so e wo koshiman kumase sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edweso Accra road femesa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujesi Company Limited. Kuaba Simprimo. First clinic, yes, sciatica expert. Sciatica no, or nerves never to us and if I was slim, never on Nasia, Bessia, Siacono. Say, I won't teach him and not any friend sciatica. Now, it's me boo or to us say, Cow say, Dre, with slim, would you be a enye? Nanona 21st clinic by Juma Power. Yintia basobo magine wo Ghana ha ene amonone enyasem ketua wo moji international awards ahodo wo moji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout so wofi enkran eba ye wo wonsani fa so ufra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo me ye sciatica expert. Ajibebia ampa ebusua ya mamu nyina akwa babiem eba SOMPA 106.5
106.5 FM Accra eso yetoa anopa no nsia kase bono eso na beto dwase oman yi economy no empejemu kakra abam beye ohamu nchichemu enum achiripo miensa 5.3% ewo fa edi kan ewo afimpinu ene adrunu num yi emu a wode toto afi etwam no a saa brekro no a emu no na ejina 4.9% na Ghana Statistical Services womo ena ebo saa amanie se we no eyenhye kitene shronkon ya omde egu akwemu wasoe ho ena boa ama empejemu yaba ya akua akache ho nso koho no akua yo no eniema ekoyie popopa ya enye asem kuma aban kontabufuo panyini eye Dr. Alhassan Idrisu wabra woni nsemtwefo atwetwe nkomo ewo nkreha no ene wo se saa empejemu yi ebeboa pa amoman ni sikasem totoe enso akonanim. Excluding oil and gas, was 364.3 billion Ghana cedis, up from 278.3 billion Ghana cedis in 2024 of quarter one. Real GDP for 2025 quarter one, like I said, this will be the GDP after we have taken the effect of inflation away, and that was 53.5 billion Ghana cedis, and this increased from the 2024 quarter one real GDP of 50.8 billion Ghana cedis. I must say that the 2025 quarter one real GDP represents a growth rate of 5.3%, up from 4.9% in the same period in 2024, despite the ongoing trade wars and the global uncertainty. So in simple language, the real GDP for quarter one of 2025 grew by 5.3%. If you strip Dr. Alhassan Idrisu aban kuntabufu penyinene eni ekutie Yes, anasi ewo nana koyeje si no nsi abremo kase ebo a yede so mo free SOMPA 106.5 FM Accra no emuna medo kwa America bruchima mu Los Angeles eho ena miwura na nense mentime ho ase bi atwene ti wo ho ena moso ama posi sadom ewo ho de dodo na agina wo mo na so a ewie ekura wo hye na kura atwene ti ewo wo mo kru no baakon eso na eno ena mayor ya woda Los Angeles na no oba pa Karen Bass wode ato ho no wo chese sesie de Asomdweaba na nsa na asomdwe beba no nipa be sa henan ene yeso wo mo panchi emu ohadu no mo nson saafo no nyina ntansa de bo wo mo ne se wo mo amfani di ama posi no ebinom kura toto wo mabo na ebinom yese wo mbeji bi kura nkwa e de afiri ne nsam eno achi no nipa ahasa aduasa wono mo nso ye wo mo ene nkrata sabi awiemfo ba ene duba bia no wo ha adwene wo mo ene bibia edi adanse se wo mo timitena America ho enti meka sei wono mo nsam empenimfo guso hwehwem na posi sadom de nipa be se empemon nan ena yeti wo mo gumu se wonkoboa ema asundwe mre wie wono mo toto rubber bullet nyina ede bobo ya afi eba wono me fa nsuo so nso a eno nso a henson ena wo mo eja gumu na woba pa Karen Bass se de nam so ekofa we ba ye nyina ye mampani Donald Trump de ode beto ho se wune wonne nkrata wo mo epam afiri manum no eno ena di humwo abubo temamufo na ewie ya wo mo eye de wono mo yoye nanso ne nyina mu no sese de obetumi aka akire se asomdwe atweneti ya wo mo guso anso bambo no wo mo nyanya mu wo mo ayire no te se akyekede eto ebia fe no waso afidie ensema yede so mo na koyoje si no nsi abremu kase ebo no bi ne se mampani John Dramani Mahama se nyame de chen akuta onsa de edikan 24 economy shase nemum ebefiri temaport ne takra de no Saranso eno mampani kroya ede ato dwase ehu behia PTA ahodo wo schools num no ye san ede babium se woye kua wodua brobe mango ana se ankanom ne ye kan ka ho a utira yeye esanse Exim Bank pani a woda no se asene so bi eba Iyoko ene NIB enyumakuo no wo mo ye owura kenoforiata ne nsemu enhwehwemu ene eno ena nana kojoje si Company Limited eso yasene sano pay yemfa nsomo se kasebo adanse hu ne mapapa nyina ne nkyɛn ene we ya mebo sui no babia obi ahwehwe ne nkrabata esanso wono ne de ne ye papa
na udisi dan nso a ubetumi awie na bedem a asundwe beba ma ahombo bia enchewo anope uyoba na pese olivi secured a secure sanitary pad womo ena eboa yen na wo so yasene afi junso twamu yade anase brebo ahrawa ene emusa abo no nyina mu awotwamu yade no Endpoint Homeopathy Clinic womo ene wanu aduro eho na physio papa bi koso ene massaging kumasefo nyina nkokoro no mabo hia Angel Educational Complex nchen ho ene afi wo nkran a shell signboard Spinters kwano so womo adama ena no pay yefa SOMPA 90.7 Bono East Mantem Nkransa yefa SOMPA 106.1 Techima Bono East Ahinkru na yebetwam ewo SOMPA Sunwane 98.9 na yekopiem ewo SOMPA Doma 101.3 enu achi no yenua yen ho ekopia to Mantem takwa 101.1 ena takura de 103.3 sabre